Why? Wei yɛ ɛnyɛ tew ɛyɛ sɛ nnura akɔgyina Kwawu, Kwawu, Kwawu Park, Kwawu Park, Kwawu Park, Kwawu Park. Ɔman, wei yɛ awerɛhosɛm. Adɛn? Yɛsɛ wokɔ baabi yɛfrɛ hɔ Chinese Junction. Chinese ɛbɛn Junction. Kasoa. Hey. Ɛnɛ de sɛ ɛnɛ yɛ 11th ana ɛnɛ yɛ 12? 11, 11. Ɛnɛ 11th, nti ɛnura 11. wɔ ɔman Ɛna sɛ- ɛnura yɛsɛ nnura ahomakye na aberanteɛ bi awowɔ ne yere sekan Ah. yɛyɛyɛyɛyɛ ku na ahomakye bɛɛ na ɔnan ne fa. Akɔnhomabɔ anaasɛ wɔbɔ no kɔri sɛ ɔne bɛrima, ohu bɛrima bi. Kyerɛ sɛ ɔmo sam sɛ na ɔpɛ sɛ ɔfa road, ɛna ɔbaa no nso sɛ daabi, ɔkɔ fikyire. Ɛno ne deɛ bi mu ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ deɛ siiɛ. Are you kidding me? Nti ɛno na mente me ho ase. Ɔman, ɛbaayɛ a 27 year, ɔyɛ carpenter. Ana ne wakɔfa nnubɔne bi anaa na wofa road a Obi hɔ nyɛ no nim sɛ ɔman, yɛfrɛ no Same, wɔde 27, ɛna ɔba no de Mebe Asantoa, ɔno nso wɔ 26. Nti kyɛ sɛ mente me ho ase, pinkyɛ ahomakye no ano Na wiase fa wei no sekan de wonim wowɔ sister yi. Wonim deɛ wiase wei ma no yɛ nwanwa? Kyɛ sɛ ɔman Ebi, ebi wɔ, ebi da ho bi ho, ɔmo nya kwan nya no da. Ɔni bere mpo. Obi nso pɛ. Onya. Ɔno nso nya, eti wɔnte wɔnte mo si nya dɛn no gɛte. Gɛte gɛte. Ɛy. Ɔman no, waku sister no o. Awurade hu yɛ mmɔbɔ o, ɛnyɛ ade papa. Dabi. Nti fɛ fotuo ma mmarima titiriw. Mmaa no, bere bi ada no, wɔn deɛ wɔaduru a wɔn ayɛ krado, wɔn ma no yɛ ho ahomte, ɛfiri sɛ bere bi ada yɛpɛ anammɔntu a atu. Yɛsrɛ mmarima titiriw. Ka kyerɛ o. Yɛsrɛ mmarima titiriw, yɛsrɛ mmarima titiriw, ɛnyɛ bere nyinaa na wotumi ne ho kani ɛkɔ abutuo. Patwo tie, Onyame nhyehyɛe mu no nte aseɛ saa. Ɛnyɛ bere nyinaa na wotumi ne ho kani ɛkɔ abutuo kɔ. Onyame asɛm no akora ka kyerɛ sɛ ma yɛmfa yɛn ho ɛnkamekame yɛn ho yɛn ho as awaafoɔ. Nti na menyini sɛ saa na asɛm no te a, na ɔde ne ho kame ho, na mmom ɛsiane sɛ na saa bere no abɔdeɛ nyansɛm no ɔde ama mmaa sɛ Wekɔyɛ ne girlfriend o, ba wɔn te dan baako. Ɔyɛ wo so deɛ yɛka asɛm no akɔsesa ani. Oh, dabi, ɔma- ade ne girlfriend no, ɔne no nyinaa ɔmo te, wokɔ zoo time, ɔne nyinaa te zoo anaa? Ɔman. But ɛyɛ ni bere sɛm. Ɛyɛ very serious. Ɛs ɛyɛ yie na deɛ ɛyɛ Yɛn nso owie yɛ no No. onu ne ho. Asɛm anka bɛka Nti no. ɔno nso kɔfa kɔ ɔde sɛ ɔde nnuro kɔfrafra nti no Asɛm anka bɛka no. Nkurɔfoɔ ni bɔ ɔmo so, ɔmo wura dɛm hɔ na ɔda mpa so akyɛ sɛ Ɔpere ɔpere. kyekye Nyame adom kyekye. ɔmo gu so ɔgya yarehwɛ owie ne mmara ne na bɛdi awura deɛ ɔmo nso ɔkɔ no ɔda de gya a mo gya kyɛ sɛ wotum sɛ multiple Kyale, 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 kyale. multiple. Ɔman, deɛ aba no. Na deɛ na ɛwɔ Daily Democrat anim, ɔsi dɛn? Oh, Daily Democrat, maame fa. Oh, the Democrat, the Overseer, the Overseer, the Ɔsi deɛ Overseer deɛ na ɛwɔ? Sɛ ɔmampanin sɛ ɔbɛtiresi wɔn mo akyɛ wɔn mu nyinaa. Ɔbɛtiresi- Ɛyɛ sɛ wote social media nti watɛ di nti wobɛtumi atɛ hɔ ayɛ deɛ ɔpɛ a ɛnaada wo ho. Wɔn bɛhyehyɛ wo, wɔn bɛkyɛ wo. Baabi a ɔbutu Mmara biara no no. wobɛdi sɛ ɔkɔka nsɛm a ɛnsɛm fata a ɛyɛ amanbɔ nsɛm, ɛyɛ nsɛm a ɛde ntɔkwa ba, ɛmfa somdwe ɛma a National Signals Bureau wasodie a wɔn bɛhyehyɛ no, ɔmakyɛ wo. Well, let's discourage people from even having that courage. Eh. And let's not be selective. Obiara. Ɛyɛ very important. Let's not be selective. Ana mampanyin nso ɛyɛ yɛwura Taboate ɛyɛ na wama mampanyin fo kakra. Ɛnɛ yi yɛ ɛsi ɛnyɛ ɛyi it ɛyi kora ɛsi IP no sɛ deɛ na wɔyɛ. IP. Obi tumi tena Ghana na ɔde ama no ne deɛ na edi dwuma. Ah, nti wohwɛ no koraa wohu Wɔkyerɛ no. de kyerɛ akora sɛ yɛbɛsu IP. Ɛde wobɛkɔ US. Ɛde wobɛpie US afei. Nti mampanyin mmɔfra no Bato wo ka ne sɛ nso na so okay, ɔmo nim dada. Ana mampanyin mmɔfra no ɛne ne ɔmo a wɔn nso mfidie ahodoɔ no, ɔmo ayɛ nkwadaa bɔne o. Ebinom nimdeɛ no Ɛwɔ ɛkɔ soro nkan paa. Ɛwɔ soro, ɛwɔ Nti mampanyin, soro. Me na megye di sɛ hɔ nyinaa na ɛsɛ ɔblock hɔ nyinaa because saa information no Nkɛ ɛsɛ nsɛ ogya dɛm to baabi na kwan a wɔfa so ɔmo di ɔmo dwuma deɛ, Nsɛ so we bɛka are not kyerɛ yɛn. we don't want to know because wodi saa nsɛmɔne no nko adeɛ a, ɛsiane sɛ yɛwɔ nipa a ɛhwɛ ɔman no so a ɛhyɛ ɔmo nsa no, wɔn wɔ kwan a ɛbɛtumi aba na baabi a ɔbutu biara Ah. ɔmo no abɛdi ne pɛpɛ. Nti ɛno nso wɔ hɔ na ɔkɔ Agona West nso a yɛse over 400 delegates ɛna declare ɔmo support ama Dr Bryan Acheampong. Over Ɛno nso 400. Over 400 delegates ɛno nso de overseer mu nti ɔman mede wasi why. Wode mbɛsi. Dabi sɛ ma wie wɔ papers no mu nti no Ah. Trends ba. Nti education minister former atena ase a, o question paa de na abɛbisa no? Me question a mebisa no sɛ matete sɛ nkurɔfoɔ ka sɛ ɔyɛ the gateway to ɛba no nwomasua a Ɛnwomasua. Ne nyini ne ne papa mu no, ɔyɛ gateway. Na ɔhyɛ a O deserve saa title no anaa? Bisa no ma me. Ɔhwɛ a, o deserve O saa deserve title. Saa title no, o deserve. Na ɔma nso yɛbisa sɛ so far menya nte sɛ nkurɔfoɔ declare, menya nte sɛ obi yɛ declare ma na adan sese na ɔno no. Ɔmo declare no. Nkurɔfoɔ declare bi na maka declaration bi wɔ ha akyerɛ wo yi, nti no ɛno na yɛdeɛ wɔn yɛnte hwee. Anaa one man strong. Okay, yɛbɛbusa no Meda nyinaa ase sɛ paa. wonim sɛ ɛno nso yɛ kedua woda. Kejuwa nankasa kɔni aberanteɛ nkɔkɔ aberanteɛ, akyea sɛ onyi wɔ akyea se nkɔkɔ akyea se. Ah, wo no na wokyerɛ adeɛ wɔ primary school?